man share Facebook for. Oh, Facebook for me some. Oponia from Brazil. Mo hwe me. Ewo Italy, mo hwe me. Ewo London, mo hwe me. Ewo UK, mo hwe me. Ewo wiase afane nyina. Me first akonya wo Yesu. Echiam. Nana okoje aman ya onunsi ana osenkeni ya me wa boso kan. Ni aboso kan fo e ba be che de de asoma me. Mo papa, uga music. On
Eti mipacho we eye Dr. Babubu or Asamando. We almost say we are saying, and I yamenyum. Almost mubunyamenyum. Oh, Sakodia Wabobi. Sakodia Abobi. Me wife Kenata Abobi. Yamayana Babu Kenata dear. Nanu Yadia. Forces, no munti. Yes, yeah. Friday, jam on all night, Saturday night, I was out. Yelling at Martin, man, shock and the Google Cafe. I did shape and out the Bible, the band, no for say, Yala so they snap in the band. The gas in our new chapel, walk when I'm a train. I'm on fire. I'm a fire. He said, oh, yeah, ladies, I'm a fire. But the hope of Enti asori na ba ye na ya na se asori ba ye no enye nsem America no ya na manfo bebre nti ase na omo te mase no so omo se na okoji aman ya wa asem a okay abawo asori Ghana
yen ye de anya asori ena jeje run se kan ya o se yen ye de no anya asori ti amanfo bebre entimase we say ya ma be gina ha we ya me ya asori enew me ba be kan nsam sankofo tete no kurebusua me ba be kan ni anatete no ewo ho ye nananom esom twedi ampon kwame eno mu nim se asase we eyoba eti omotse eno asase ya efua enti ye nananom nim nyankopon ansana kwasibroni eba ye man nanso ene akoye te se kwasibroni ene be kire ye nyameson dem baba ko yentwi bo nyon no o se ko yentwi we se saka memmo ba kono ba ko brada me pa cho kobra ko so bra bi ba ye ono gina o frame sika pem o for ya ponsa boss anyum no ntimi ana san ko bo alewa wentimi sika pem no wentimi nyina o twe ya no se debi Kristo emede me ukopo na me ho be kire me ana san ba back ana be bo alewa Kristo udi legia ushu anwia ontuma ebe te se be di etina metutu mu ntokuro papa buga music ni enko yetie yes sir tie mu nsam no Glory. Yeah, my dear son. Mami Krume, Stevie Biko, Nancy Mandela, Atia Sayo. Krume, Stevie Biko, Nancy Mandela, Atia Sayo. Yeah. I'm going to put your money out. Yeah. Abiyaba ye kunkan wa ma ye jai ye jayo na ye koti obroni pete bi esi ama atete yeah
trono. Sukuno yenkobio. Asore yenkobio. Tika yenshebio. Tigali aholi ebeko. Yeah, it's your mom. I bet you won't trono. I bet you won't trono. I bet you won't trono. Sukuno yenkobio. Yeah. Asore yenkobio. Kotuno yenshebio. Tigali aholi ebeko. Yes, sir. Abba. Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. Yeah. Yeah. Yeah, the master. See, community, not too yellow. Where up to the 7 days. Yes, I will. I know I'm a boy, I'm a tear, I'm a but to me, but to me, but to me. Yes, I. Glory be to you. Yeah, I'm found no man, yes, I'm found no me. I'm found no man, yes, I'm found no me. I'm found no man, yes, yes, I. I'm found no me. I'm found no man, yes, I'm found no me. I'm found no man, yes, I'm found no me. I'm found no man, yes. I'm found no man, yes, I'm because if you only want my dear son,
Enyomu we no a ya bono ipacho ye shas we eye osenkeni yaw they say me nkonya din ede nana okoje aman yaw no nsin yenche if say enyumre ye wo pampro. Yes. You free on one part. Say, information center no. Me no one akọ ka ho asem. Eti me pon a na ma call information center ho. Na ma ko gina so. Ma so e na ochina se de tibia me ka ko gina ho. Na ma pay mu aka ne preku biom. Ebi se me gina ho sisie akọ banka ye nyina fa akonche. Ye gina hai na afraufo efre ye gina na tamalefo efre ye gina na techimanfo efre ye gina na domanfo efre enti ye nyina faako enya boso kan ko na me preach ye wa asofo bi wo hono mu a ahomate no mo de mo Bible speaker stand no mo de abesi ho na omo okun aboso kan ha ye nyina aboso kan ko a enti ahomache meba na obi niam asi baabi a me yifri onum na ma hyehyɛ me niam na ofri ase anope ye ba na ba ku bi sia sekai ya hyehyɛ opa onu so ma hyehyɛ ne de na yem fanta so ha so mo de omo ko de da ekristofo a eku me nua ba maame bi a wo ha kokko no me nyana nka obekasai wasi ye kristofo no mo kon ya ma sofo ba ko ka kire sofo ba ko se o maame oh de me mom di efise me ye tete ni wo fie sofo a wo ka kire wo nua sofo se ne maame the ways but you feel ho ba ye wo de ye wo yonko sofo wo wie a sekai anu tina me ja Kristo som me ja Kristo som they say we hear my dear pen na board ya what the can was 7 days now theater they say osangeni ya no we say wa adwen we tupon punya e bo fo mbe na pai okay me pa cho bebre enti edi pa bebre baba ye be yi mpai ye yi mpai wi a na fe nia obo ade de asoma ma no na ma tonda ma sam titru a me gina so a me de ba bo so kan preku biom ne se amanfo bebre e de menam ase oh osenkene yaw asofo ni bi asofo bi na ne timi aye te se mefen ofri de to ono ena odime agina boso kan ha na o twam ya dapa se ma hwe ase ye ne de enso Bible say mo Bible na mo kenkan no o say me tamfo e se me hwe ase a e ma wani ni o na ma hwe ase na sofo otimi wo de na ai ko no wo onwe no ye ya Nyankopon ma wo timi kokko obi ade ye tutu osenkeni ya me na odi mi abegina bo so kan e na osenkeni ya hwe ase e na sese kura de one na nagrada e na ye ejuma me ne na nagrada ye ejuma enti me ko kan tanka TV na me ko preach wo ho no ana me ko kan nsem no na je se me ne tenda kan tanka TV e ye ejuma me ko OKFM me ni won ko ye program na je say me ni OKFM for ba me despite ye eduma enti sa adonton me na me go pie e wo your friend say Yes TV ana Next TV next week kwa na je say me ni your friend say Next TV for ye eduma e bi na nagrada we be TV station e wo your friend say Old Barrier and all now so say open obi ama na be preach e wo the TV so enti me call nchen and am na go di nkomo no so ono pro oye the talking point enti se be in Bible mu dia
ɛyɛ memra na memɛboa no ne ɛyɛ a mekɔpie wɔ tender TV no ɔsɛ na deɛ nteɛ enti mekɔpie yɛ no ɔka asɛm no a na mayi quotation ɛbi sɛ Bible deɛ Nyankopɔn adom menim ɔka na mayi quotation ɔka na mayi quotation ɛtɛne wɔ nkran ɔsɛnkani yam ɔne Nana Gradaa ɛyɛ ntuma mepakyɛw wɔte sɛ mekɔɔ tender TV no ma direct obi sɛ ɔnkɔ Nana Gradaa hɔ me preaching wɔ tender TV no me direct wo sɛ ɛyɛ akɔ Nana Gradaa hɔ meyɛ advert ɛma Nana Gradaa na papa na ɔyɛ me no hwɛ TV station 30 minutes ebi 15 minutes ebi gye 30 million 15 minutes 1 hour ebi gye 60 million ebi gye 70 million cedis sodi mama me nka nkyerɛw maame no wama me airtime ɛwɔ tender TV free ahomakye na onum ɛkɔpem edumire ahomakye no na onsia anopa na onum ɛkɔpem na onsia 1 hour ɛna maame ne de maame ɔgapre ma sa uta okwaduru a na wayi na America ɛno so na nam a bibie wɔ tender TV mebakyɛw me din na mo sɛ no mebakyɛw mo ntwa so me ne Nana Gradaa ɛnyɛ adwuma wɔ so otu listen good anyɛ saa na me Bible so ɔkan na ɔyɛ ne sɛ agorɔ ɛtɔm bi na me nam a na mete wei no ne Nana Gradaa yɛ adwuma mɛsan mabɔ odua mepakyɛw bebree duabɔ quotation mepakyɛw ɛwɔ Bible mepakyɛw ma ɔmo ntie ne yie papa ɔsɛnkɛni wɔn sɛ meka duabɔ ɔbea sɛ ɛno deɛ mo suro meka sɛ Yesu Kristo ne mmɔgya adeɛ a nka wobɛto hallelujah mepakyɛw sese Nana ɔkogye aman yɛ ɔnonsen wɔn sɛ yɛfrɛ ne sɛ kwadwantria Canada ɔsi school no yɛ nkɔ biom asɔre no yɛ nkɔ biom coat yɛ nhyɛ biom tigali hɔ ɛna yɛbɛkɔ mekɔ mi nua baa bi hɔ sista abran hɔ ɛwɔ sista abran no a ɔyɛ chɔba wɔ ha no yɛpamokyɛw bebree yɛbɛkɔ sisi a nti na ma start ntɛm no bra panyin yɛsrɛw bebree susuma ɔbɔnfu Pacho we dey akoba nka ye nyina fa akonche e pacho why no pacho me call sister Abraham ho no and na sister Abraham say na bra ba ko me bisa no so ni nua na so ni ni na bra ba ko kan so oyo sofo na so asofo de na me say omo hye coat ne omo hye shoe ne tie ne ade na me ka tell say mama saa ntaadeɛ no me deɛ wode ma me koraa wode hyɛ me ɛbɛhye wɔ me ho mempɛ sɛ yɛa na mepɛ enti sisa abena wotie mi a mekyia wo papaapa mekɔɛ no ɔgye me kama enti mepamokyɛw bebree mepakyɛw duabɔ quotation mepakyɛw Proverbs mebu sɛm Solomon mebu sɛm 30 verse number 10 Proverbs chapter 30. Verse number 10. Go. Was in a bonus of each neighbor. About you. Ya pamacho bebre munya abotre boko. Nia waye no eyo no na sem. Munya abotre ma mumfa ho enko ya pamacho bebre. Say aboso kan me mabai me bekyirikyiri mu say wi a na me ka no information center for ne say o say ke no ba speakers no na bobo oba ye be ma na wakasa preko na akwa aboso kan nyina preko pe say ye no na Nana Gradaa na ye adwuma ena me ba oba ya a o ka banku wa ha ono so
kachire braya Americano we nim ho no oton driving mirrors frame e kachire me say asofo bi no mo de me gina aboso kan say me se Nyankopon ni ho me pa cho atie bisani agro no Nyankopon ni ho na ho na ho me say Nyankopon oniba enye me ntumi babia ye ba sa mi akodu no me ntumi yi ma no nkodu ho nanso me gina ba bia no kura na ewo mu no papa me free asese me ba aboso okan ma me preach Jesus Christ ma me kan to say Jesus Christ odi na obaji wo ni ofiefo nkwa me be preach Yeshua and I be preach Yahweh and I be preach Yeshua me say Jesus Christ obroni na omode ne bra yen no enya no kore se obi ba wiase na saabre no na mididi e kira me se so obi ba wiase any Bible na nkasa di adanse se so obi ba wiase kura ote saa na nka onye obroni na mum oyo bibini eno na me preach e wa boso kan enti mentumi nyina ba bia nkasa Nyankopon ni ho obaya utie me obaya se wonamfofo ne ba on nchen a ka kire won se me ba cho kobra hweka enum ene medi kosua ba me hu se kosua ebibifo kosua e o ka enum yibrem baba o kan Bible e ba cho me se na sofo na osun Kristo no bra o se na ne nyonko sofo ne maame me dia me mfa asemu nsie kobra hwe mu mame we ba cho Bible ne se Proverbs chapter 30 verses number 10 was in the about in secret and entra boso kan enni mi hu nsekuro enkasa me ne na nagrada na ye ejuma na wa modua na ma anya dan wa modua ma mfa cho oba hwe wo Bible Proverbs chapter 30 verses number 10 mfa cho and Proverbs 29 verse number 24 mfa cho hwe wo Bible no se ni ma and Proverbs 26 verses number 2 God where 30 verse 10 no was in the about secret and general enni mi hu nsekuo enchire nkrofo wa boso kan na wa modua na ma modua na wa ndifo na wa ndifo me bodua ubedi Proverbs 29:24 God was it the only orifo eche ade oni okronfo ekocha ade a etan ne kra otan okra ono ete diabon nso nka ye bodua ebenya me pasa me kira say diabo quotations e wo Bible Nyankopon kra ono so kra bodua Genesis 8 verse number 21 Genesis chapter 8 verses number 21 Ovia Numbers 23 verse number 8 mpacho Bible na mpacho momfa Bible na emre nim ebeyi mpaye ye bonitem ye be kosisi a we hu ngosia enen so beja ye ye pompa ye pata ko to bi overhead nasa enumre pamprumo na mde agere nkrofo and on the Bible is say no do as say Genesis 8 verse 21 was in a couple worship was arati afode ni ha Nyankopon ti afode ni hwa arati kan akoma mu say ana Nyankopon kan na akoma mu say was odipanti mo asase bia bia onya de mo asase bia bia na kase Nyankopon abo asase bia pen amen okay we pacho Numbers 23 verse number 8 also say Numbers 23 verse number 8 was na ebeden ena me dere do Nyankopon eno me no me do me de Nyankopon no me no ebeden Nyankopon me be yeden na ma body Nyankopon mo ni dua no enti Nyankopon bu ji dua botum a ebenyawo okay me da so bebre kwabra yamra ni si e pa me cho bebre
we ye nana okoje aman ya onunsin eti mi yi ano no se atowaso enya me ne nana grada ene ye adwuma ewoso tuom boa ena wa boa me ama enne Kantanka TV makopie wo so makopie wo OKFM makopie ewo Yes FM makopie ewo IK FM makopie ewo Kantanka echira ene Next TV ewo Tuba Junction efi next week iko Next TV NEXT Next TV me was so ahomache nonum ekopim no ahomache bia efi aduada kopim efiada Next TV papa ensama ekita yensese enkoho papa yebra me say pacho obra fon so bo nyum ana okay se sa nyum we no nko na mepe yes I you could never be na say your friend when you could never be your friend and you the phone treasure Ghana man and pay some money Ghana man pay some money and some money Obra for me wo fa hudi mama di mo mudi me na okudi ama me wo fa hudi ngara assassin ni eya bode de maye jana na no gunya de to ko maye do mi en ko aye je ye me ne wo so say ye so bi ye biato aso ye so say ye bi ye biato aso e bi sabe wa ya mo magana wo ka so ya wa ya magana ko ka say lobon kwa fo de la fo ma mi mi sababa fo ja fo teacher fo ma mi mi sasuku fo rap fo Ghana rap so fo me say me straight on my floor. You know when you're back, you say you have to fuck. But you will say you back one you can't put more in book. Grab a sat to map the back is the motto. You have to when you move more friendly. Yes, you want to pass any from Brazil. Good in the Namon photo. I would just say the way Johnny wouldn't. You can ask why we was so into Monia bread. Ghana, you know, dear. Ghana, you know, dear. Send ye, no. And yes, sir. Obrafo bonumu ya. Femwaba. Okoto se obi ede nsa egu fompa o se osombosom. Pacho. Kobna. Yenhwe omo Bible no se woma. Omo Bible. Nyankopon ankasa egu nsa ewo Psalm 75 verse number 8. Uwia Numbers 28 verse number 7. Nyankopon say yegu nsama no. Ufiri on mu a wakọ 1 Samuel 7 verse number 5. Osi yegu nsama no. Me ba cho osi nsuo kra yemfengu for ma no. Uwia 2 Samuel 23 verse number 16. Osi yegu nsa yemfensuo engu for ma no. Baba wafata. Baba eti nsuo first. Ya nananom egu insan omo di nsuo gu from first meboa eti yenko nsuo di no first yes sir Samuel can say Munsia katamanto munsia aboso kanfo nyina emra okonko Johnson me ba bebo Ewrade empire amam aboso na enuanu bebre ebehia wo aboso kan aha kra mofra asai Okoko down. Osankani ya ono no. Thank you, sir. Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. Oba Israel. Oba be my entiasie. You probably say ya ni aba. Demasi. Wait till you know for a point. I saw for a band of move. Oh, Obia in your David. Obia in your house. Or Sankani, I'm a babo so kind. Name Baba kind in Zambia. Oh.
for Timmy, or do a one, my baby. Some employer. Oh, yeah, Juma. Yasumaye Nana Yankupon Asuma or Senkania. It's not a Bible so can you won't away he a two be no poor for me. Nansunya woman pa na me can't say me at Thomas. And to say, what I could do, we need a break. In some American, every meeting about your numbers in Squammet and Power. The person in Numu, then so about your really say answer. First, I want to say, God, somewhere can say, Monsieur Israel fooding in Ambra Miss the Bible bought a red empire. Amamo, Okonko down. Now, a brown bet shower Miss Pa. No, Sanso, O Sansuo, no Fiegu, one any. O Fiegu, one any. It is so now, me Babby Shino, we fear Emma erratic. On our semi Shima Cobra. Second somewhere. 23. Was I saying, what's the David Condoy? David Condoy. Or can say, why Obama me better Subra Libby. Obama me Chrono Ponum Sonibi Anum. Remember me and Sanctify and Omuko Sonum. Omukosa better me Subra. I walk Chrono Ponum at the brow, Henny David. One person or Benum soon. Osheguma, one of the is so bad for my mirror. When a nipper when a Quasibroni, or pay your gold, or pay your diamond, or pay your bauxite, or pay your timber, or pay your Niama, every year and Sassy and anonymous Sassy Argenti, almost say, wouldn't so good for my because wouldn't so good for my Massa, a gentleman 10. Yeah, Juma, if you say, Yankopon, a woman swoop about your over. Psalm 29. 9, verse number 3. What can you? Why not say? And then Yankopon, as man above one, a bit better than Sumu, and a bicotor Epumu, and a bicotor Bremumu, and a bicotor, and our women now. Oh, you are Poku or some Epumu. Namami was our Pumua. Yakobo Wesua, and yet then soon Yakobo Wesu. Now our money never then soon Yakobo Wesu. And Omoquai Dansu and Ankara, Yanum, and a fat pipe, a fat rubem, a bow fear, a modibi gary, would it be only Edibi Essa, Edibi Baba, who say our money, and your own money in the lack of knowledge. When and now could you or say, can you yet also do so more when say book way, Bible, Quasibroni, or the better and a credential to carry. All pass on betraying Amazon, a real Chinomu Tonipa, a real Chinomu Gian and anonymous assay, a real your gold, your dam, your bauxite, your timber, no more ya, almost say Cataway, your mom buying, over Cataway, no better with it. Gold, no, or master selling. God, ever ya sass so. God, ever a Kamaya sass so. God, ever your friend is saying a Tiwa forest. God, ever Obuase. God, ever Yamamu. Because he brody Kitabia or the name. Oh, Bibini crack or can be back. Oh, Brony, ever be back. A small green, you bet you. Yansa. Common sense. Yansa. Damo, every Quasibroni, every way be Brema, Aquatia, Shanoma Aquatia. None of me quaquatia, Aquatia, Tete, up and summer do so. You catch us say, cry out to go to woman, you took Damo woman. Lukrenie Babra Aquatia
damo kuku fom na ye nananum de damo na to tai e de damo ena na to oware hwene akweti aye hwede akweti aye na kwesi broni aka chem se damo kitame e wa Ghana smogre onu kita onem Papa, ya betwa ye bedi egu. Papa, mami su. Psalm 29:3. Go. Was Erade ni wo nsusu. Erade eni onyam nyankopon no. O ma pra na bom. Erade wo de bade. Nsuo bebre na wo ma nyina no. Erade ayeden e wo so. Jadi apa kwame oboro adie asase ya efua insuo ehum ene eham efie pieye ebesin kwa atoye efie tifi ebesin kwa nafo ahum mebi asam yensa ahum mebi osonson ahum mu pempempempem munsuo ni inzima kotoko goja kotoko akan asante kotoko ukuma apema apem ebeba munsuo ni ya maame no fie ya papa no fie insamanfo munsuo magie enu abna kobra epukese unsuo ni densu unsuo ni ankobra bagie ofin bagie ensakina bagie kolebu bagie bubi unsuso bagie oson bagie kukula bagie Bosonche baje bosompem onsoso baje ya frafra mo sade nyankoto frafra nsu ano petututu sa mo baje ya tie janapa twa o manyaba ze say na okodi aman say na me kono we say no me bodi wo mu a na ene ye brada enti e brada ukuada yawada efiada memrenda kwesiada eduoda wanye kwaku be ye kwabna wanye kwabna be ye ya wanye ya wo be ye kwaku wanye kwaku enti inanso no nko wie pepepe insuoi papa ebe nyam ye se kwaje tu se asore school ye nkobium asore ye nkobium coat ye shebium me pacho tigari ehona sisi ye na correct sekai obi fo yere asofu sabi ampamfo asofu edin krofo yere no papa including asore mpanyimfo kwefo no kura de ene control from kokura ne wo mrowa omo ache omo afa na omo po wo ho to enye ize omo bieja nanu omo nyansa no mo nim de nanu mete se reverend obofo na yere no ya miensa reverend obofo o ya correcta anu da asiko yin chire reverend obofo social media ewo ba bia se reverend bofo na yere no ya miensa o ho chiro o so yere ba ko o so mprafo bebre o so ya kristoni o kikale wanim kire nyame sompa emu ahode no ba baba yemra ni say mpa to Psalms 75 verse number 8. Way and JJ Rollins can say. So, or say, ya akwenya biom, abaye Ghana president, the ministers, the professors, the council of state, or Sasawo Yina, Bosun be wa Frau Kwanoson, your Frau Nugogo, or some ministers Nina, Obia is that said, yet the Bible ever show on San Omodia Sueno, Obia Shanam, Ngusia. Shina Ngusia Shina Ngusia na obia kantam obia akatre
aye na nanom nsamanfo ahonhoma e wo Ghana ha se onim no odikan ne star ne tinte na eba se Bible eba se Quran eba se cross we don't fear more about it. Amen. Pepa cho eye abaso kan for edi first salad anim. Say na omo kaza chemu ni omo si first salad bank. Ubia usika da hono. Ye pa cho empanifo na to one among akohu receiver. Asamo ka cho omo no anya omo de. Edoma to one among akohu president. Eti president asamo ka cho omo no. Ene omo empanifo bi fi Kumasi tamale kofobia. Baby, ba be share mo first salad ani mo na crop here etu bia o sika down mama dia na bra betie nia eko na wo tro se aban ni betie o sika no a anya no kure odamas yes ya damas papa odamas ene ye maya ye tim no kure nim ene ye maya ye wom no kure nim na edu nana adodankwa agufu adobreso yi na onu kita ebibidin enu okita nana adodankwa agufu okita ebibidin emakumaku enu wa na adwen se abrofudin Ope Dr. Kwame Nkrumah onu so wampe abrofudin Kofi Anan onu so wampe abrofudin be pamcho bebre wo yi una nanumudin bosontwe bosompim afru wo so ena wakofa Willinson wakofa Addison wakofa Johnson wakofa edin bia eni nti asiye ye bodi no kura wo nim ba bia ofi papa ye mran se Psalm 75 5 verse 8 me pam cho o se keni ya me ba ya me asem ti awape na me cupboard isu a na me de aba na ma dane akasememu ama menuata ne ya pon sisi a ne ya kotwen na enumre no num no nan ho ya hye ye niema awo pamprom na ye de atai so oho ye be kan nsem akese ba cho one books e wa ba cho ekola ke wa ma cho biso no mo hwe ne ewu enye entade na gum Kobra 75 verse number 8 what say Kruwa do awrade nsem emu bobensa eni fie huro en Fransa ayemu ma me ba cho Nyankopon oye den me ba cho Kobra omante sense su bi me ba cho meniata ma me Kruwa verse 8 ose me ba cho Bible no mo me ba cho question bia no wantimi am be sa question na from Genesis to Revelation na okoji aman e ba se Bible we yankam asema ye yi osofo ba ko Ghana ha me toso mini ya to aba no na ya nto amame second na ye wiem ye be san to aba no foforo me das papa papa cho ye ba disi ko sense su bi Psalm 75 ko it is your Bible no say was Sunday Kuro bi wa rade nsemo emu bo bensa kabna ensa be na ye efri efri Ewurade ankasa ketanso wenti ne ye nananum ku nsama na mo se o mo son bosom no Bible we ye de yo bibia enka emo ye de nsa ku fom obua
na uti tiba sinap no mo de prayer no sinap no enye papa me na okoji aman yaw nyankopon awmada omwenwe di a kire me preku bio no ma taw omo se me mfa protection na eni juma ye free abemu no abeno ya abensuo original one ye mfa sinap de ye nsuo nko ana ba ko no mo de prayer no se sei omo kire se netu ano se wunya ba ko a sika no ontumi ni wie de wewu echi coins echi bread echi cedi sa kwesi broni bato kinata but the first lie second lie or say kinata bato mamunya kinata come wait yeah yes sir bato man sanko yes sir kinata Friday you walk crowd yeah Martins and then you more crab or say in Crawford shape now at the Bible nearby and no one at the nearby or one I said and it in Crawford at the Bible praying na ye DH it uji the pass on praying at the papa snap no kurano enya at the papa omude snap omude Bible neighbor no na etuo ka ho meni aka mo pacho manena ho ya pacho yi mo say no mo ye na no we movie you say kunta kuti ya we movie Sam Mantia no ehwe so e the art film no na according to Bible and according to nia ye nananom aka kire ye no ekwan ye omode Bible ba ye no ekwan ye omo fa so e de eye ye nananom nie enti okay Deuteronomy 28 verse number 48 na o kan say e no omo ba ye omode Bible ba ye no David. What's that? 8 verse number 48. What's that? I say, enti ama yesum ya damfo na. Ewrade won almost ewrade na suma won. Enya no kure ko. Ekom ni sukom. Eni adeja. Eni enema nyina mu hia. Omo de dade ko nuya. Atuye nananom ko. Ekosi se omo say yen pasa omo mudi Bible ba ene hwe ni asori eye oman ahwe ni asori asofo eye ye man ma pacho mami yimpa ye wi na mani e ba ni say ya na me ra baba what's say Psalm 75 God what's say in France I am Numbers 28 God verses number 7 what's in the shees Concom be on a shensa. Our shenma everyday. Your shensama one everyday. Jaja Pocam in so as I say in Sansia. A whom any ham in Sansia. A few period, ever sequato yet, a free tiffy, ever sequana for in Sansia. And no abra, a pocasia cobra in so zia. Nana asa kokruko. Obatampa. Asase ya efua onsenie tensu onsenie ankobra onsenie ofin onsenie bram onsenie ofin ensakena kole bubi mumeje bosonche
bosompem hwia kukula hwia osoro hwia ensukwa hwia munyina momaje hwia ya frafra munyina sade nyankoto frafra ensu anopa tututu monana kanso aya ane ena me fra mo anopai se mo magina ye chi se onomerema nokre ye bisaya asia ya kasai ye wo ho ane ya ma me no fie ya papa no fie so momaje hwia konfa no chibaje ya santo ba se ku akobia tete passion so ba ni takite bi on so ba je opo atipo on so ba je opo date on so ba je dota agri ba je opo ali ba je Marcos Gabi on so ba je ila salasi on so ba je ya ni apanyi Gaddafi Monsanto mona mama Gaddafi otu apem ubu man enfie dianan mienu na kwasi kokko efa ohuni bre ese apenti utuntun ade kire wi asese Gaddafi uni suban na so minu apanyi Gaddafi onsani o munyina mun sori ai brabe no nsa Bombali anyuma hoto sade ebe ye bibi man ebe nyane afru nkwasom adwene mu nkwasom ye omoku ya Bombali wo so baje Lucky Dube nanu ya ena kwasi broni ekun ya wo so sore baje ya frafra mu nyinara samu magina ye chise no marema nokra imrante ne maba wo mamu omu nyina omu nkwaso ya hemfu nkwaso ya mampanyi nkwaso soja fo nkwaso police fo nkwaso imrante nkwaso maba wa nkwaso apefo nkwaso obi biara owo adwene pa afa oman hu nkwaso na obusuafo ahompa oman yi na odi kokos kabasabasa odi oye sika basabasa odi denjambo ni sika basabasa odi gold sika basabasa na onu die opese oni na busua nkoa na yeye die afo ni nyina omokonkom aso enwo watifi moyire won kotakram damta ani patana ye baemu a eye dam kokura etire na pata ani ofanye won omonte won wase no omon sakra ema oman omumu ema mrantie ne baba we won omon to won a fonfre won sia do omumbra no mbayi wa no ta omanye abrawo fe piao Ezekiel chapter 6 verses number 11 and ye papa macho insembonation Ezekiel chapter 6 verses number 11 yes sir was saying that says nanka imposia na me de ba no nanka me wie ye na me de abom na ye ba frasi abo empanyimfo ne obi biara hompo man yie no ye be frasi ayere wo makoma enkosi se 2020 ye be tu aba wo man mu no na ye tu aba yi ni pebinu mu a on betumi ye ebedru on mu won se ye be gudu kra ye nua panyi kwakubo nsam o se so omu si cathedral e dia ma sofo no me ba ani ye nso ye pebe bia ye be frɛ konfo no che no osofo konfo da moa no ye be frɛ asebu amemfi no obri konfo no di kan konfo no che no no ye frɛ no obri konfo ye be frɛ won ne ye so ye be bo won din wo ho efu say smart no na wulo me ogina independence square ye ma ne snap mienu a aka nae no frɛ ye nananom ansa na omu wi asofo abede aba every next year kono ye masofo bi am independence square e me bomb pie so ya so di ba saade na omo ye no e na omo de say o man ye di nkosua president obeba no ye be man nkosua e na protection no dey akantam so the kind of scar only kind the tente Ezekiel chapter 6 verses number 11 what is the record of SCD ye damase se onim ye ni bra so kan wait na me dam ba ko no she me sa me baba so kan ya she adwen kase me de ba no papa enko ho me free ase me preach
wa boso kan papa enye anansesam na me ba meto bre bia no me sua de na me komanim papa yamra ne say o say Ezekiel 6:11. go What say? I say ready for SC. say Awurade Nyankopɔn ka Onipa bi no gina ha bia la. onipa bia wo gina ha bia What go inside? Na so na epempem fam. Yedamwase papa em say ene pia ye pie wa boso kan ene say me say enye me ne na agrada na ye edu No kre. so obi ko preachi e wa Adom TV a e don kire so ni Adom TV for ye edu No kra. obi ko preachi e wo UTV a e no kire se oni YouTube for na ye edu No kre. na agrada wa boa me Papacho oboame ema ene ye ka asenkafo a epie wo TV so a anu ni TV station medical akoso Ani. e wo Ghana ha Yes. ansana TV stations are nkafo ni nyina ehu me enti uta okwaduru a na wayi na America No kre. papacho bebre me da ase okay ye ba board no so tiawa kobra mi wia aha Constantine, Ani. the father of Christianity. No kre. I see 80, Ani. 321. Yes. Emperor Constantine created Sunday law. No kre. Constant Constantine was sun worshiper. about Chobebu. Yes. When I know what where a Lord, where you bar, where you God, where you God. Now, Kwesibroni, Abago, I'm say chop, Mam chop. Kwesibroni catch you say, where a God, where a software be eka, my God. My God, na me ya, me say chop, me say mama chop. Pancho abose, mo je tam. Na me ya. Aba say 9 8:40. The time no ends. Also meche obi aka ho. Time no enso yen. Body on shrine. Where you God? And where you boss? Kwesibroni be kachire ye say, where eye Nyankopon, and where eye abosom. Kwesibroni achro Cobra, your spell is Iman. D-O-D. Idols. Yes, S. For R-S. R-S. I-S. Okay, see. I-L-X. Okay. Bacho, mame. Desta. Mame, board ke tuwa. Okay. Kwesibroni abedada. Okay. Okay. I-D-O-I-L. Letter S. X. Where a idol. Ella. Small
small G D O J small G O D yeah S boss Anna capital J D and also ball enti yenim die mu yenyanse mu no kwasi bro ni twe ya adwe besi so say wey ewrade nyankopon de obo ade ena wey de ba ade abosom ena wey so ye den abosom debut afedie yehu won cho na capital so gravity is account na no say baby yehu won cho enti capital G O D no God no ena kobra kan o timi de S count ena small so bit ma papa S ni so fi ho okay that's it enti science and family and some way atwe ya adwen besi so say we Nyankopon we ya abosom era we so ya abosom Papa Sumar. In God we trust. In God we trust. Where America dollar. Says Sikaway. America for China. Obu China 1771. 1771 minus 2019. Ahabema ye 8. Bacho ahabema ye 4. Ahabema ye 2. Ahabema ye 0. Bacho American dollar we enya 248 years as is kawe almost sada. Unu de ntia o hwe American dollar no so a pyramid na yese ewo Egypt no eno ena kwasi broni ekofa eto sa American dollar we so ena wa chro we trust try Annie, the battle of my man, na sa masa in sama na na okuji amai ekita yen no bra se unya botre etie
Sankofa tete no kura busia nana okoji amai ya ono nsin me da no na bu se e cancer kwasi broni wada da kwasi broni wa besisi ye kwasi broni aye na adwen se o ma ebibi mai ye hu ntoye nda enti obi biara ọba sọrọ wọ ebibire mu a sẹ ọba ma ebibiman ẹni ebie ebibiman adwi mu ada hɔ ɔn bɛ kunu nansan yẹn yɛ panyin Gaddafi a ɔwɔ ha yi mɛka n'asɛm lɛsɛ wiase aman nyinara wiase nkuro nyinaa nim sɛ Ghana, ye third world country, Asia. Adena kwesi proni, America for, Britain for, omo ye, omo sisi wo nkromo ye. Adena omo muaye, na yansu ya maino, entompom. Debi. Omo se bribiano, ye mkuwa, ye mfuna, ye papashia kwa, emaho. Na brepiano omo ba ye mam na omo be wia ye niam try two ya damasi bebri adeti na ade a e boye man titiriu ena eya asori okay medase me ba de say enti America dollar we no omo trust in God we trust God we no ewo Bible mu no da bi o omo de say din no ato sa sika we so no da bi o omo de sa God we ama ye no da bi o na mum yo mo ye ne say yes capital gin no ejina ho ma gold capital gin no ejina ho ma gold ana o no ejina ho ma oil ana di no ejina ho ma diamond eti God no mo pronounce in God we trust no enya nyankopon no obo osoro ni asase no no mo trust you omo trust e wo gold oil diamond Babajo nsembone isha enunti enene yehunu se China fo Kristosun ankoho eba pumene China fo ene eye atre a yedididi 4 a yedididi 9 a yedididi nanso uko China fo kroma o da so e de pampro ene ya atre edidi omo da so kita won amaniem ene bibi man de omo akofa nyame bi a ye nim no omo akofa Jesus bi ade na abraye ya ye nim no ene omo de wiaye ene ya sofo kra aba sesei no Debbie enti me pase me tun adwe be sin nsem so na me de wesi ene say ye kwa so Ghana Christian nation Adana Danka William Mensa Tabe Bishop Ejenasari Asofo akasiye wa Ghana ha emmo mpaye enko Antoine Mountains enko bompaye enkanche Jesus Christ say oma Ghana ho ntone kakra na mima ni ye mem na Mensa Tabe ebie bank Capital Bank Mensa Tabe bank na eku Brapani
sɔfo panyin hɛ nanso tabe maba metene so a mɛsɔre fii sɛ odi adeɛ a wɔdi sɔfoɔ ne masa ɔnhyɛ kootu da bia ne 3 pieces batakari sɛsɛ yɛpɛ sɔfoɔ ɔwɔ sika ɛwɔ Ghana ha paa ɔno yɛfrɛ ne sɛ hwan Duncan Williams ɔno ɔwɔ sika wɔ Ghana ha paa ɛnso Ghana yɛ ho kyerɛ bra mumma mani na ho na Christianity no Kristosu na kwesi broni di prayer no facho eye krono so for say we are say ba be kwa wiye one Minnesota Bay University awe bie me facho we are say ba be say Methodist we bie university facho we are say ba be say na so for ono de odaka papam na no Reverend Obofo ba na anu ye ne kaa sɛ ɛwɔ ne fie nko a ɔmfa nkɔ baabiara no bra ɛnkɔ hɔ na ne mi nkɔda nkɔsɔre mi nkɔte a Reverend Obofo akɔtɔ kaa bi ɛde atena elopre mu wɔamfa ship ɛde afa elopre cargo elopre ɛde abɛsi ɛwɔ Koteka International Airport akɔyi kaa no 2020 kaa a ɔbɛ register no yɛwura na ɛsie mu a ɛno na Reverend Obofo ehwe edin no se me nuanom me de me ka no kra kyerɛ mo so obi ka kyerɛ sɛ heaven bi wɔ baabi a Reverend Obofo ne ka yo o be heaven akɔ o be heaven akɔ o se heaven ɛno ani ha me pa mo cho bebre Reverend Obofo obinim ono so se me pacho Jesus no onyama ayo Jesus baba ye intro ana kwesi broni be dada yen ade nwuma wei ebe tu mfuturo gu yeni na no okoji aman yawo mehu a papa me be gina bontin say ya ebre ne esama me papa eti ma memra ne say Matthew 16 verse number 28 Matthew chapter 16 papa verse number 28 one say wey Adolf Hitler October 27th 1928 ya ena Adolf Hitler can say we tolerate no one in our ranks who attacks the ideas of Christianity. Our movement is Christianity, Christian. Adolf Hitler, the Timothy, Papa Adolf Hitler, or say Christianity. Yes. No, be piana or be sorry Christianity no. Tell the omo dia yo. Tell sofo. Ah, masa, you me wa sofo bi wo Ghana ha. Papa, omo e preachi. Bibi to say me wofa, me papa, ma die nyina Apostle Kojo Safo. Ah ne when you say amanie amamre atromwadie from boma eto chechire apapransa eye na inseguo eye na the members ni bi ntenase preaching wakra masa 7 days na mani afikakra ebra Kristo asafo eba omem na TV krampo radio krampo car krampo nanso edu baabi no papa na ehu se kwesi broni wadada Apostle Bujei seke masa okanya kan ene Apostle Bujei oda viet mu
ọmọ atwenya Yesu no ọma Matthew 16 go verses number 20 ọsẹn wasn't the person who said no kura mi ka kyerɛ mo sɛ nipa bi ni gyina ha Yesu Kristo na ɔka kyerɛ n'asuafoɔ mebatɔ kan firi 24 yeah wasa ahobachiri ahopɛkyire wasa na Yesu asi na so afɔre sɛ go so obi pɛsɛ ɔdi n'akyi so obi pɛ sɛ ɔdi n'akyi a wasa ma ne mpa ne ho akyi na ɔma na sɛ nua na ɔma asɛnnua no so wasa ɔni m'akyi na ɔni n'akyi wasa obi na ɔpɛ sɛ obiara ɔpɛ sɛ ɔbɛgye ne kra nkwa no ɛbɛfiri ne nsa obiara ne nti ne kra bɛfiri ne nsa no ne nsa bɛka n'adeɛ hwɛ sɛ nipa nya wiase nyinaa na ɔhwere ne kra Yesu Kristo no na ɔka kyerɛ n'asuafoɔ ne saa nanso ɛnɛ yɛpɛ asɔfo ɛwɔ sika yɛpɛ nipa ɛwɔ sika wɔ wiase sese a ɛyɛ efoɔ ɛyɛ asɔfoɔ ɛna business asika nso bom ɛyɛ asɔfo dwuma asɔfoɔ tontɔn stickers obu saa ahwene ɛbɔ me nsa a ɔse ɛnyɛ na mmom ɔba akɔtɔ rɔba bangle ɛde ato ne nsa sɔfoɔ ɛtɔn sticker a ɔse sɛ ɔtamfo bi ba ɔso na ohu sticker na obedwane atɔ wɔ adeɛ na ɔsɔfoɔ no deɛ sabi mprɛbiasa ɔhyɛ tiefi so koraa bodyguard foɔ guard no ada na ɔnwa sticker ne bi mfa ntare tiefi ne pon na no ada na ɔnwa sticker ne bi ɛmfa ntare ne coat ne bo ɔmfa bi ntare n'akyi na atamfo ba ne so a ɔmo ho sticker na ɔmo adwane na ɔno deɛ wakɔfa macho manfoɔ na ɔmo guard no ɔsɔfoɔ sɛ nya adwempɔne na ɛwɔ ne tirim a anka osuro nkurɔfoɔ ayɛ dɛn ɔsɛnkani yaw mewɔ abɔsɔ ɔkaa yi ɛbɛkyɛ mewɔ bodyguard foɔ a me nuata a ogyina wei me nananom ɛwɔ nhaban a wodware a yɛbɔ otu a nka ho kwasi buroni sɛ nyɛ na mmom yɛbɛhyɛ bulletproof no rogu hɔ nom yɛbɔ otu a ɛbɛka ho na mmom yɛ nananom deɛ no a wodware ahaban a yɛbɔ otu a ɛnka ho no ɔmo sɛ ɛno ma ɔnyɛ sɛdeɛ ɛbɛyɛ ɔbɛnya kwan kum nana ɔkogye aman yaw sesei makɔfae no ɛti sesei medware bi wɔn sɛ metua bi wɔn sɛ mebo ha no ɛwɔ sɛ nneɛma na ɛwɔ mu mɛkyi sei no nso so mu a mogyina ha no wɔn mɛkyi ha no ɛno nso nneɛma na ɛhyɛ mu papa aduaba a yɛ nananom ho no sɛ aduam bi wɔ hanom nnuaba wei ɛyɛ dua wei ɛyɛ dua wei ɛyɛ bɔde ahaban aduaba a womene ɛkɔtɔ oyɛ mu a ɛma 100 years ɛka ho fie ho sɛ woba abɛwu na womfie aduaba ne nto hɔ a owu a yɛfrɛ no sɛ owuo ebi nka ho yɛse ɛnyɛ papa yɛmmra de se mame nka asɛm kakraa bi ɔsɛ nipa ba ne de n'agya adi onyam ɛde n'abɔfoɔ bɛba wo ɔba bɛtua nipa biara ka sɛdeɛ n'anwuma teɛ nokora meka kyerɛ mo sɛ na asuafoɔ no mu binom gyina hɔ a ɔmo nka owuo nhwɛ ɛkɔsi sɛ ɔmbɛhu sɛ Yesu Kristo ɔyɛ dɛn ɔba yɛn a ebinom gyina hɔ a mepakyɛw Yesu Kristo asuafoɔ ebi te ase ɔbɛba dabɛ bra masa asɔfoɔ a ɛwɔ Ghana ha sesei bra mimi mmɔ ɔpɔmfa nyɛ yie o dabi mede adwumaden ɛne nyamesom papa ɛna wobɛhu ne sɛ mede air travel V8 ɛwɔ abɔsɔ kan ɛfiri sɛ saa
aduaba na meka na asɛm no ɔbɛtɔ maame ne maako 3 ɛnti 300 years deɛ ɛtwɛn mɛtu kaa wei sɛ mede kɔ Tamale mede kɔ Kumase na kaa wei de me bɛbɔ hɔ a ɛbɛka kyerɛ no nano Kwame Nkrumah sɛkɛ baba ɔbɛtɔ menkyerɛ wɔ edua baako mmienu bi a epie wɔ Bible mu Genesis 30 verse number 37 na menkyerɛ sɛ ɔbɛtɔ kasa ne esi ne mo paa masa yɛ Bible so kan sɛ yɛ saa yɛsa yɛmɛto anansesɛm ɛna mefrɛ sɛ ɛna gye Yesu Kristo di ɔbɛgye wo ne mfiefoɔ nkwa papa saa deɛ no yɛtwam wɔ hɔ bɔmmɔden sɛ wobɛyɛ adwuma na gya Yesu Kristo ba yɛn ne yɛpirikyi wɔ abosɔ kan sesesese ba o sesesese ba o papa sesesese ɛwɛ ɛbɛba dabe hey papa yɛmra no sɛ Genesis 30 verses number 37 ɔse sɛ wɔsi na Jacob ɛfa asese dua mpakyɛw Jacob fa adeɛ dua sɛsɛ dua ne ɛdunu dua mpakyɛw menua Jacob sɛsɛ dua no ɛne yɛde sɛn asese gua kwasi buroni fa kowura Bible ɔmunim tumfuo ɔsɛ tutu aba biom na akonnwa ɔte soɔ no ɛyɛ asese gua ɛyɛ dua a yɛfa ne sɛ sɛsɛ ɛne yɛde sɛn ne yɛ na bra onim tumi a ɛwɔ sɛ dua no mu a papa yɛmra ne sɛ ɔsɔfo asese dua ɔfa asese dua ne ɛdunu dua ɛna ɔfa adeɛ ba ade ɛdunu wei wonim deɛ tia yɛfrɛ no ɛdunu dua ɛdwene adua enyi fitaa no mepatɔ ne dua nie wopɛ sɛ wonyi nkya ɔsi kura egu yɛ nananom ɛkɔ nwura mu a na ɔmo twa duawa wei ɛwe ɔmo tumi de yɛ wɔn ma hwɛ kwesi buroni sɛ ɛnyɛ Yesu Kristo in Jesus name ɛnɛ yɛkɔ asɔre a ɛdeɛ ne yɛte ɛna tutuo pay bɔbusatuo pay bɔbusatuo mmiɛnsa pay ɔbɛtɔ mo eku ɔbunsa wewu odwamanfoɔ te sɛ wo a woyi su kɔndɔm o memene kama o bɛɛma o wi Guinness ɛwi burukutu ɛwi alomo ɛwi pɛkɛsɛ gin akɔgyina sɔ de ma puutu egu baabi ɔbunsa yɛ bɔ tuo pe ɔbunsa no ɔwɔ he aka kristofoɔ aka mama yɛ ho atɔ yɛ nanso mo bɔ ɔbunsa tuo kwesi ada mo bɔ ne tuo uku ada mo bɔ ne tuo efi ada ɔbunsa wewu na ho ani yɛ fɛ no ɔbunsa ɔbunsa ɔte he ɔbunsa akristofoɔ ɔte he spiritual understanding. Yɛ pam kyɛw bebree. Abɔsɔ kan ha me baayɛ no. Me preachi, me bɛka nsɛm binom akɛseɛ. Papa yi, wa medi m'akyi. Ɛna mɛba, me nka sɛ medi m'akyi. Wa medi m'akyi a, mɛnyɛ nipa ma ɔmo adi m'akyi. Ata yi kura mpo na ɔwɔ nkurɔfoɔ edi n'akyi. Maame agrada a yɛreka kura ɔwɔ nkurɔfoɔ a ɔmo di n'akyi. Ɔsɛ na ne deɛ
enti chance bia na ehun mu aso enti ye ni asa ye beka na ye ode ene ye meka nsa say eh beti ye chi dabi baba yem no say baba o say ensio me kwa mbia miensa o se chen bia man amono me pa cho any chen bia man amono no yi musima eye yeye hu no airtime baba me di bes enumre pamprom na machim ye piem na ni pe hu no say kwasi broni wa be daadaa say when you say Jesus you are confused Madam Asibibri na okoji aman but omume yi we bro aha eye T Johnson eduro bejo ya afo a atrema question ye tire wa adwen papa kwasi broni be ka tire say heaven wo anya no kore obeka kire se obunsam gemu ho bacho enya no kore obeka kire yen se nyankopon ane obofo e wo soro na obunsam eye nyankopon abakan eye nyankopon ajuntuni a owo soro na obunsam sore ye ela ofiri ase se oya ahantan ewe ewurade so eti ofiri ase se odaada abofuo ananse sempa nkofo we ya beto akyeye ya gie di pa no so na nyankopon etesoro na ohwe obunsam ema na daada ne ma a nyankopon a onimu nsunsanso a onimu ade nyina ne nyankopon ti ho na obunsam atimi adaada abofo echichemu baako afi na Michael asore na oni obunsam eko no mo anya kwan wo soro bio na nyankopon ne ma ye ti ye ba bia ye adwe ye ho odi asase we ya ma ye se ye ntra ha na ye nsom no ye nya na pede no ono etimi ne obunsam antra so ye ne ye de ne ntra ana sa nyankopon ne de to onye serious kra onye correct oba to jata wan na to no oya he jata biole keda obana oya he jata biole iti nyankopon atimi ne obunsam antra so ye ne mana ye wa asase so ye ne ntra sa nyankopon no Bible no nyankopon on the decide to one set God mpacho Bible on the decide man on your correct Mimi abeba better. The kaka cream. you William Damasi in response is here because embrace no emaha ibi bia no ye kire mo empemprom enyumre nti eya ha ena Pacho mesra dia. Mesre. Ebusuafo a motwa ehia. Pacho. Obuni ahudasi. Menye sika. Menye correction. Pacho me ba beje entuboa. Yebenye bidi ato dise. Yebenye bidi ato ye. Eka wakoma. Oso senkene. Jiwe kwato dise. Pacho enyisha. Menye nkoma nyankopon. Yenya nkasa ne ye pon wa ne yenye bidi ato do ko bi edi. Pacho bi. Eti manen ka wakoma. Oso senkene. Jiwe beye ishadi amaye. Baba mo. Pacho eti mo fa kakra. Emetutu mo maye. Never Jesus. Baba cho bebre mo matu mai papa obo ade nshira mo yadamasi manen ka ba
Yɛde ba abɛgu mpɛmprom ɛyɛ junction hɔ na wɔakyerɛ deɛ lare a ɛsɛ nyinaa ɛna ɛme nua no kaa sɛ aduaba bi wɔ hɔ yɛmene aduaba no to yɛyam ɛteki 100 years ɛyɛ aba aduaba saa wɔ hɔ anwummerɛ ɛwɔ kaa no mɛyi na mɛde akyerɛ obiara na saa aduaba no sɛ womene na wode to yam no o ba bɛkɔ baabi na sɛ baabi a wobɛkɔ no ɛnyɛ a ɛno a ɛna ɛbɛka na wɔgya korɔ ɛyɛ aba ɛyɛ aduaba ɛwɔ hɔ sɛ ewuo no ba na ɛduru deɛ ɛɛden sɛ ɔrekɔ a na wakɔ no tɔret anaa wafi de wato fam ɛno koraa wofi na wode to fam a wonua a wogyina wɔn aso no ɔno so mene a ɛno so woteki saa 100 yi gye sɛ bi a yɛto twene saa nneɛma wei ɛwɔ hɔ ɛnyɛ abosomsɛ ɛsrɛm bebree enti wei adeɛ a yɛde gu wei adeɛ a mɛyɛ ɛyɛ ɛfa ɛyɛ honam mu ayaresa ketewa bi mɛhyɛw kakraa bi ɛwɔ ha na mɛhyɛw ɛyɛ honhom asɛm ketewa bi ɛwɔ ha ne yɛapɔn because store wura no a yɛde kaa no si n'anim no mesrɛ bebree aha adwen mɛsrɛ no paa aha adwen mɛsrɛ bebree me na mekaa ma asɛm sɛ woyɛ adwuma a mɛsrɛ bebree ɛma obi anyi sika wɔ wɔn nsɛm sɛ honhom mu ɔgye wo sika no wɔ sɛe no ɛwɔ hɔ ɛyɛ adwuma wobɛbɛ adwuma no aba abɛyɛ adwuma no woyɛ adwuma no wobɛkɔ fie no ɔno ɔma adwuma anadwo bɛyɛ sɛ dumienu wokɔ no na wɔtwe wo sika enti binom yɛ saa nneɛma no ɔmo twe sika anadwo ɛma wode sika no bɛto hɔ wosi sika no ɛyɛ saa nneɛma no ɛwɔ hɔ yɛka sɛ ni hɔ a no yɛ yɛtorofo ɛwɔ hɔ nanso nipa deɛ wobɛyɛ biara no ɛdi w'anim yɛdeɛ mesrɛ bebree kakra ekuta wɔ no mema obi nye mfiri wɔ nsɛm mema wode ayɛ biribi me kakra ɛtɔ me nsɛm ɛwɔ mabibiduro mu no akra ha me nsi fie koraa masi fie 4 ɛwɔ akra ha mewɔ prot ɛmaako 7 ɛno so deda hɔ kɛkɛ mema obi nye sika ɛmfiri me nsɛm na ɔnsɛe no mebrɛ no menya enti mede bɛyɛ biribi ama nkyirima no aba abɛto mete baabi a ɛfrɛ hɔ Nsakena ɛyɛ Abeman area wobɛfa abirikuma hɔ wobɛduru Nsakena ɛyɛ Abeman a area hɔ a na mekyerɛ wo fie 3 efie wei media efie wei media efie wei media nti wo kɔma no aba kubusa sɛ hwan dia ne yɛaka akyerɛ wo agya ata mesrɛ mo Ghana mode ɛyɛ abosomsɛm ama nneɛma ɛɛkyea ɛde ma mo paa me na ada no me saa nneɛma no ɛnɛ mpɛmprom yɛbɛdi wo nkɔmmɔ nnɛ paa anaa no mebɔ mpɛmprom meka asɛm bi ɛni kɔsua wei kora tumi sɛe adeɛ ɛni kɔsua ɛtumi sɛe adeɛ sɛ meka na wonte ase a mekyerɛ wo action ketewa bi kɛkɛ first no mo ne mo maame no kokɔ mfuom sɛ woduru afuom a afuo ɛda kwaa mekyerɛ wo adeɛ bi afuo ɛda kwaa ho wobɛwo sɛ afuo no ɛɛfɛ na nneɛma no yɛ faa wobɛwo no no sɛ wo maame no akɔ akɔfa nkamfoɔ meboa aka meme saa nsua ma adeɛ o wo maame kɔfa nkamfoɔ na wɔde dua sini bi asi ɛkwan no na wɔde nkamfoɔ no ayɛdɛn atua so enti obi ntwam na sɛ ɔhwɛ afuo no na ɔkamfo sɛ ɛɛfaa na nsɛn sɛ afuo no bɛsɛe no na ɛɛfɛ na ɔkan na bɛsɛe afuo no na asi nkamfoɔ no na nkamfoɔ no ayɛdɛn agye na afuo no fɛ no kɔ so yɛ dɛn ɛɛkɔ so enti ani wei ɛhwɛ adeɛ sɛe adeɛ ɛna nkamfoɔ a yɛkamfo sɛ ɛɛfɛ ɛnso yɛ dɛn ɛsɛe adeɛ enti saa nneɛma wei ɛnɛ mɛbie mu wɔ mpɛmprom mɛbie mu wɔ mpɛmprom paa na deɛ menyɛ biribi a because nwura wei ɛnsa ɛnɛ mpɛmprom anwummerɛ mɛbie mu papapapa maame nga asɛm nhyira mo first wokɔ dwom kanesh ɛyɛ ya ɛne makɔla wobɛsɛ obi tɔn adeɛ ade konko ɛte so twa aburo nkateɛ ɛmo gɛre ɛnkyene
go to Sukan. When somebody go to the PTA, what will be that? What the PTA, and the event, and then the court, me one. What the PTA, the choir then, up to so. Let's run. I am the America. I want the side and the torso. It's a much less. One for all the Sukan, when you the door. Or better, that's why then, Auntie, I am the America. Or be chum, or Bettina Hall, or any our king. Nobody call. Let's run. Here, Opa, one check it. China for more Ghana. Embassy, Opa, call. Embassy, move out for one. Maybe I will do the sound. Move out for one. Check his phone now. Over side, you will say Toby. As a home, BB womb. A drew. Opa, call baby, a child robber. Child robber. Oh, Rawa. A young India, Wobby. A young robber, child robber. Oh, Rascal, Mr. BB. A sound, a dinner. So, it's a young Emma Opia, all back store. So could tell you, Papa. Someone could tell you, Papa. It's we are Sadiana. What a rascal. Then Papa, it could down. Now, catch it. It's been rascal on our side, and Yama. Ghana, dear, obey your dear. And Yama, cross one more by. And Yama say, we are a failure. No one, I'm a chilly, and one by. Sandra say, we. Mama Bible. So we did Genesis in the Bible. What kind of Genesis? I pray. Okay, Kaipa. What's your bra or nipa? I am from Swallow. Man, I'm tell you. What's the Anquadian? I'm the 6 Roman. Namin Pamo, a deposit one bottle. When Anquadian sa, what's what the world to Wushia? And what is Sakai Townshire? And what the above 4 Townshire? And what the Jet Townshire? If I would say, Munyami to Prada, ya can say all by Bruno. What will say? I still will say, and only none in the other. Maybe a whole by Ghana, all my life. And your papa, and your papa, and I was myself, that year bread. It's with the ultimate year, now quite a little bit, and yet. With a year, quite a little bit, company, I can say, with the old baby, and yet. Now the open year, now they are fought, they're fighting. Na papa yet. Now who Rabroni, a company more, the Binico Rawa, a Bravo Rawa, oh power, yes, Satchel. What penny among coffee and as Satchel. It was when I'm so many to such a power when you need. And I'm a what? Yama break, we now move here and Yama search, Memoir, and Passia, somewhere from the Chicateka, the same no beer to my sister, me Pierre upon the search that. When we say Nipa, say the crowd to swan and our own baffle. And I only make call a year cement factory our tema. The Cotonia drew one and framing. They call them Cotonia drew. I feel me Pia. Now, almost ever box and say, Yaria will three. The catcher says Yaria and will three. Maybe Koyama Juma, all the chrono Baba told me so. I dare when they were with the people. And I'm proud of after some 3 minutes ago. So, to be before you say, when you're correct. I am young, and I want to prove. Make sure you have a pen upon. Make up the net. If I show where or where do. Where or where do. Where or where do. I am never anyway, or where do. Sawana, Nasa, Sabi, or one cow. Then Casa or one cow. Or one cow pet. Sewina Arabia. What's ya? A contomere, a maintain. What's an eye? Obeying Swift be neighbor. Wouldn't Swift down here, baby? I bought a cow and I'm pausing neighbor. Pausing is she will say so. It's pausing in a peer call baby. Open your sweat, Rubia, Bibiano. Anyway, and I'll make a pausing. Now you will go on a little pausing, make sure here. Yao Banchibia, Bua, and soon sooner. When you do a sa, a dear way, mono. Ubenya bo banchi bia no pepepe enti banchi bia nsuo no so no eno so etimi yi pause me pa chao ena ye obo frɛ ɛyɛ bo frɛ so tipunu na eno so ubenya nsuo no fitara meka eno so etwe pause no enti ade a ye de twe wo pause ɛyɛ we mesro bebrebe enti we no ena ye wo aduru ansana ye wo aduru a ubeti agu yam ɛyɛ powder. Eti wudi powder edro gu yama wa wani kawa eti sɛ de obi atiu keke anya hwe me
sɛ meduru baabi na obi de wɔwɔ ɔtɔn aduro wɔde wɔwɔ ɛyɛ nneɛma ɛtɔn aduro na soma me ba ama na di kan akɔwɔ aka akyerɛ nipa na wɔde wɔwɔ no yɛ adwuma no sɛ wɔnkyere wɔwɔ no nhyɛ ne baagi mu ansa no matwam na me wɔwɔ ho mi a ɔnnuru ha ne ha obɛwu wɔ hɔ a ɛne yɛdi di gu yɛ wu wɔwɔ de bɔ me so a obɛwu wɔ hɔ a ɛtumi twam a mɛkyerɛ ne sɛ kɔka kyerɛ deɛ wɔde wɔwɔ yɛ adwuma no sɛ wɔnkyere nhyɛ ne baagi mu na ne wɔwɔ no ho mi a obɛwu sɛ wɔde akyinyi na sɛ wɔse wɔmpene wɔnkyene a ɛne ɛbɛduru hɔ a sɛ wɔwɔ ne hu mi mpo a mɛgyina hɔ ama wɔwɔ no ahu me ansa no matwam ne life no nti wei no yɛwɔ sɛ ma Bible no ka wɔse sɛ wɔwɔ bɛkaw ansa no wɔakɔkyekyere kabrɛdeɛ a ɛneɛ na kabrɛ kyekyerefoɔ no ne so ni mfasoɔ eti yɛdi aduro no ansa na adeɛ no ayɛ dɛn aba Ghana mo gyaagyaa mo ho paa na me agya tadeɛ menyɛagyaa me ho saa me deɛ madi ne nyinaa bi asi me deɛ me bɔde wɔ biribi akɔ mu asi me bibia ne hɔ a ɛnim me deɛ me bɔde wɔ deɛ me memfa ni agorɔ ayerɛ duro ɛdeɛ bɛyɛ o hwanhwan o mfie dodo o ɛdeɛ bɛnteɛ bɛyɛ o ma we ne nyinaa agum me deɛ me naada me deɛ ma we papa me paakyɛ wei ɛyɛ wɔ wɔ aduro me kan wei ɛnɛ sɛmpamprom mɛkyerɛ wei adeɛ yɛ bebrebee mɛkyerɛ ɛno na adwene no sɛ wura efi nneɛma a ɛnɛ mɛkyerɛ deɛ wei ne yɛ a wura emfi sɛ wɔ akora na ɔde ne kɔ sukuu na wapɔn a ɛnɛ mpamprom ɛnɛ taam nea mɛkyerɛ ɛkwan a wɔde bɛfa so ɛde bɛyɛ biribi de afra ɛwoɔ ɛde ama akora na nom n'adwene bɛda hɔ kama akora bi wɔ ɔsoma de sɛ kɔtɔ nkyene na wɔde mɛkoo ba kɔtɔ gyeene na wɔde nkuruma ɛba kɔtɔ ntoos na wɔde bankyere ba kɔtɔ ɛdeɛ bɛyɛ ɛdeɛ nyansa nie nyansa wɔ ɛnyɛ korakora nti wei anwummerɛ mɛkyerɛ m ama mo de afra ɛwoɔ na wɔwɔ asɛm na meka no wei ho sɛ wɔwɔ ne kaw waka wawie wɔanya wei bi amfa ntwe pɔɔsen no wokɔduru a ɛyɛ bɔɔdeɛ wei wotwam wokɔ bɔɔdeɛ wei ne nkɔn mu no wobɛsɛ sɛ ɛyɛ teaa ɛno deɛ wɔnya ahane na wabu saa deɛ ɛyɛ teaa no piece bɛɛsɛ na ade ato w'anum na wawe na wamene mu nsuo no wɔwe no wamene mu nsuo no ɛyɛ seconds pɛ pɔɔsen no nyinaa wobɛfe ɛde agu hɔ wɔnkɔpɛ aduro biara wɔwɔ aduro hospital ntumi ntu wɔwɔ aduro ase drugstore ntumi ntu wɔwɔ aduro ase ɛyɛ nneɛma wei ɛne yɛde etu wɔwɔ aduro ɛne yɛwɔ deɛ yɛdi ɛde gu yɛ mu sɛdeɛ aboa no ntumi nka ɛno no ntumi srɛ bebree na mpampuro mɛdi ho dwuma bebrebee ɛwɔ mpampuro eti mpampuro 4 o'clock time na me wɔ hɔ na meyɛ adwuma ɛwɔ mpampuro mesrɛ bebree ɛyɛ wei na mede kɔ ho mu asɛm kakra bi na mapɔn because store wura no ɛha me ae wei yɛde ɛho ho mu adwuma wei sɛ wɔse kakra a sɛ abɔfra wu a wɔn mo kɔtete wei wɔn mo tete a na wɔn de agu ɛyɛ box no yɛde akora no bɛto mu no akora no ato wɔn mo wie a na wɔn de nwura no bi agu no so na wɔn akɔ sie mu busa o maame ne o papa wo busua panyini busa mpanimfoɔ no sɛ yɛ dɛn na akora no wuyɛ no mo de adeɛ wei sei ɛna gu no so sie no ɔbɛkyerɛ sɛ abɔfra wɔ mu saa etu owu yɛ ne nim sɛ biribi wɔ mu eti ne yɛde adeɛ wei esie no sɛdeɛ ahom ne ko ho no etimi nkwankɔwe akora no ɛne ɛna mpanimfoɔ ma yɛ mistake kakra bi wɔ hɔ akora no yare wɔde ne kɔ hospital stay na wɔntɔn no akora no wɔde ne akɔ ɛha na wɔntɔn no wɔde ne ɔbɛn data wɔ na wɔntɔn no afei wɔn sɛ adeɛ wei deɛ ɛho mu asɛm ɛne saa na teɛ deɛ a na wɔkɔ ɔɔkɔ a wɔde coins ɛna ɛbɛkɔ wɔde coins ne kɔ a na wɔde coins no ato dua n'ase na wɔka meba yare mede bɛ kyini hospitals ne yɛ data wɔ ne ho ahwan hɔ ankɔ eti ma wɔn sɛ ɛho mu yareɛ eti nwura meba abɛte na mede akɔposa na mede adware akora no ama wɔn bɔne kora ɛha akora no afiri ne so na wate maako 7 wɔde bɛ fie a na wabɛposa na wasɔne so fine na de adware akora no eti saa tebea ne ɛwɔ akora no mu no ne nyinaa bɛtutu ɛde akɔ wɔne obi da wɔn da mo dɔɔso wonim sɛ nipa no okuta honfo okuta honbɔne wonim adeɛ wɔ ese fa kwansi kɔto aseɛ wɔde ati bi wɔtete bɛɛ maako 7 fagu pɔlitin bag mu wowura dan mu a fɛsi dan mu hɔ
wode si dɛm wɔ ma mepa akyɛw kɔkɔda obi bu sa asa na ade nwura we wode bɛyɛ dɛn wo se ɛkyena me de bɛsa ka kyerɛ no ɔkyena me de bɛsa nwura ne si dɛm wɔ anadwo no mo ba wo sɛ 2 cent ɛwɔ cent paa mo sɛ 2 cent ɛbrɛ a mo da dɛm wɔ no sɛ enipa no ne da no sɛ wɔyɛ bɛyifo so okuta ahombɔne wo ba sa anadwo no wɔteateam wɔbɛteateam ama ade akye hwii w'ani mɛnkasa wɔteateam ade akye na sɛ mo pɛ sɛ saa adeɛ na ɛwɔ mu no efiri ne mu a na mo aposa na mo de ama na tware ɛno ano ebia na o pɛ sɛ ohuru deɛ ɔyɛ wo amo abrabɔ nsie kɔ fakwanse kɔte o kɔte a ɛyɛ amefa nkɔnkyɛ meba akyɛ obi store yɛgyina obi store ɛnwummerɛ me wɔ mpɛmprom bra na yɛnni dwumadie ɛnkyerɛ wo mesrɛ wo mede nnuro kakra bi bibaa aha deɛ nna mentumi ntɔ aduro wɔ ha mpɛmprom ɛnwummerɛ mɛyɛ market ɛwɔ hɔ mɛsrɛ bi nti wei deɛ mepɛ sɛ metwa so miniam so ɛyɛ ɛsɛ wo ne obi wopɛ sɛ ohunu deɛ ɔyɛ wo deɛ ɛwɔ ha wopɛ sɛ ohunu physical anaa dayɛsom ɔba abɛda a ɛnwummerɛ no fa kwanse kɔkɔ te wei maako 7 wodaa ne nie meba abɛwura mu akɔ akɔda ɛdan ne nie ɛberɛ me bie ɛdan ne sɛ na mewura mu no mewura mu a mebɛtom sei no na mede matom no na mede nwura agu ɛyɛ ɛpono no akyi wate deɛ makyerɛ no ɔba abɛwura mu wowura dan no mu a wura mu kɔ woto pono no mu a fa wura no fa gu ɛpono no akyi saa na kɔda afei woda hɔ nom a dayam physical deɛ wobɛhu sɛ nipa no a wɔte w'abrabɔ no so sɛdeɛ yɛreka no wɔbɛyi akyerɛ wo direct a wobɛhu no pɛpɛɛpɛ sɛ wohu no dayɛso mu ama ne nhaw wɔpie dɛm wɔ so pɛpɛɛpɛ a ɛma ne nhaw aka ho na waka deɛ ɛhaw no nyinaa na wakɔto agu ɛfiri wɔkɔ na ne nneɛma astate na ebie ɛna wei n'aba no ne asɛm ɛyɛ meka sɛ mebɔ paa de nneɛma abɛgu ha ɛha nyinaa bɛyɛ ma me program ɛha nyinaa bɛyɛ ma mɛtuatua kwan nyinaa sese ya mɛtuatua kwan nyinaa wopɛ sɛ mede bi yɛ biribi wɔ ha ɛde kyerɛ wo a mɛtumi ayɛ biribi wɔ ha ama ɛha eguɔ no mede bɛyɛ biribi wɔ ha akyerɛ wo live mɛposa no sesi a wɔ me nsɛm na mafrɛfrɛ obi abɛkyia me kɛkɛ afei wɔde ne nsa tom yɛ mu a ne nsa yɛ mu a wobɛso wastate deɛ wɔyɛ wɔ ha nyinaa wɔbɛka ne nyinaa pɛpɛɛpɛ megyaa no mu a na ate n'ani so hwɛ megyaa no mu a wɔayɛ wɔbɛka sɛ meka adeɛ ɛnɛ mpɛmprom ɛbɛyɛ dwa wɔ hɔ sɛ mpɛmprom ɛti wei deɛ mɛsrɛ m ayɛ me ne atamdua ama me mepɔn tamdua ama me menyɛ adeɛ kakra ma me tamdua ama me ɛnɛ mpɛmprom ɛbɛyɛ dwe wei yɛde ahoma adwuma wei sɛ wo nua akɔwu da nwuram kaade wo nua nya accident na sɛ mo amfa adeɛ wei ɛne adwira ankɔ hɔ ankɔfa spirit no amfiri hɔ ambɛka ne funu no ho na mo amfa ankɔsia a mema mo ɛnuru afe ɛnyɛ saa accident na abusua no bɛtumi asim foforɔ so bɛsim ayɛ hyehyɛhyɛ saa foforɔ bɛsim ayɛ hyehyɛhyɛ saa ha adwira di ha ɛnɛ mpɛmprom mede wei ɛne adwira ɛbɛkyerɛ mu ɛna wei esi wɔn nso a yɛsaa de yɛ adwumasɛm ɛnɛ mpɛmprom bɛdi ho dwuma ama wo mepaakyɛ wei aduaba ya wei ahomakyɛm mo wɔsɛ ahomakyɛm wei ɛnyɛ ahomakyɛm akra deɛ ɛbɛbu mu akyɛ papa ahomakyɛm no ɛyɛ red ɛno na yɛ a na da mpɛmprom junction ne wofiri akɔ mpɛmprom wɔn mu twitwa tɔn ɛno na yɛ ahomakyɛm yɛde no ansa yɛfa nyɛ ho adwuma yɛde hyɛ peters wei yɛfrɛ no homabosom wei yɛfrɛ eti a na binom dwen sɛ homabosom ɛne homakyɛm ɛyɛ baako homabosom ɛnko ɛna homakyɛm deɛ bɛyi
enko homa bosom asɔfoɔ no ɛbɛgye nsuo no wɔ me hɔ me wɔ nsuo no bi wɔ hɔ wɔn mo bɛgye dua no bi baabi a wɔn mo gyina no na wɔn atutu wɔde ahyɛ hɔ na deɛ ma yɛ biribi